Sampa for enya Asante for. Me ka chire wo se ye ka Asante a enye tribe. Ye ka Asante a enye busuakuo bi. Asante eye Oman. Ba me ka ama wati ase se embra na Kwame Nkrumah ebe create Den Bunu region out of the greater western Asante no. Oma Yewra eti ase se the purpose for the creation of the region was for administrative purposes. The restoration of the Asante Confederation automatically restore all the traditional areas under which were under the Asante Kingdom. Abusuya ha ADUMASA TV ya mwa kwaba ene ne di kan ya wo hwe dwumade na be subscribe dwumade no wa hwe dwumade no so ama wonua no wanya bi a share Facebook ADUMASA online, YouTube so ADUMASA TV, TikTok enso so ADUMASA TV. Ene ye ba be twetwem komo kakra e de afa eye Sampa. Ebinim namba bi ekeka se Sampa se bimpreduasa enka Asante ho. Eye nimdie ene hunumu ena wonya ye ntene ba bi enka ne tawasa se seven preduase Sampa enka Asante ho na die ntie ma Sampa ebeka Asante ho na ye ba be piepie mu na nimdie kakra ye wo no ye de atodwa na wo so wasua de e de afiri mu nkomo twetwe wadwenkyire nyina befa comment section honom ye ni atem san se ye sua de woni menya adwene akere wadwen e wo comment section honom ADUMAHA Sampa Mahene ye tole sangba jafla ye ne personal assistant wa babonten ababe kasa na kasa wo ka nyina no ye ebinum nsem wo mokeka na Sampa kasa ye ka ye ne ba na ye de ye ka fantrane hwanhwan na ye ka no esi den na Asante kasa ye babe ka ho wada Roma ene me pese me ma woti ase se Asante is not a tribe. Asante enya busuakuo bi keke. Asante eye wo man and Oman ye ba be piemu wo man mu a kasa wodo sen ye ka no Asante man mu ye wo kusase anwona dagare mampurusi ye wo kasa wodo no mosi ni nyina bi ewo mu ye ka mfante kasa ewo eye bimpreduasa Asante man mfantofo sa ye dai ehye mu bi kwawu ana sebi akuapemfo sa ahye Asante ni mu bi enti Asante no eye wo man enya busuakuo enti se wotena baabi na se wonte ase se Sampa abeka Asante ho a ene na gebrei na nsa na ye bebe pensensem no yenko yenti ADUMAHA mra kakra bi yenkoti ne mra ye ba na de wa no nso so ya buebue mu de egu apono so na won so wahu de enti a Sampa ebeka Asante ho yenhwe mra mesremu abrantie bi constantly u frame me no kasa me explain nyoma ekere o. But I had to say, you have decided not to take the truth. O ka say, Sampa for enya Asante for. Me ka chire wo say, ye ka Asante a enye tribe. Ye ka Asante a enye busuakuo bi. Asante eye Oman. Asante eye Oman to say the way ye wo Ghana. Ye wo Cote d'Ivoire, ye wo Nigeria. Wontimi nka se Nigeria fo eye ebusuakuo wei. But urura Nigeria mu a na wanya ebusua ahodo a eba together to form the nation called Nigeria. Sana Oman a ye frɛ no Asante man a ye nananom ko chichire ye no sana etie. Enti Asante man no eye Oman. Enti wo ka se Sampa enya Asante fo a na menti wase. Sampa is a tribe within the nation called Asante. Omanya ye freno Asante man Sampa eye busuakuo, Sampa ebusuakuo a ye freno hyenyole, a ye nafanafo no, ye nafana ebusuakuo a ye wo Omanya ye freno Asante man mo. Sanso na ye wo aduanafo ho, ye wo bretue ye wo wenum ho, omunyina kabomu a ye form Oman kronkron ye freno sen Asante man. Enti mo ade bia mo ka se Sampa eye bunofo Sampa eye deefo no ye nya bunofo geographical area na ye wo no de bia me ka kire mo se the creation of the Bunu region was for administrative purposes. Embera na Kwame Nkrumah beba be di yenso na oba hia ohunu se ne ye be ya ochichemu amamuo no ba fi
na yetimi ayade ye no na Kwame Nkrumah edi call parliament mo kreti den time no na eha nyina saa ye area nyina ye Western Asante na omu kreti ya omu ye no the Bono region ba meka ama wati ase se emra na Kwame Nkrumah ebe kreti den Bono region out of the greater Western Asante no oma yewra eti ase se the purpose for the creation of the region was for administrative purposes and never to take away allegiance of any stool that have allegiance to the golden stool. These are facts. Mesremo. Enti during the Adinkra War, ana German and Tokano, Asanteman e konka sa area ye friend Bono region including Doma ni nyina sa area ni nyina recently me the picture ebe tu ho e ma mu hunu se na Dormaahene ene omo keka ho nyina were serving under the Santeman me pese otini o ma biase eno nti na me tu me buase na menewo ya fam na we hunu me ka bibi we are go and research say eyentro come back and let's engage enti Asanteman konka German awo konka sa area ni nyina extend ko rua ko d'Ivoire enti sa area ni nyina ya Sumahene nkuro eni omo keka ho in the current area ye friend the Bono region no Asanteman konka ye enti Asanteman disu kopim se broni eni Asanteman be kun ye ema Asanteman di broni so nkunim osai biebum ema ye di nso nkunim and this time round obegada some of the then time Gold Coast for ne bi Nigeria for ene omu ba ya ye kun sa entokwa ya to din se Sagrati war no ye kun ye eno ene ba ya broni ebedi ye broni di ye no osai hunu se the way na Asante nation or maya ye friend Asante under the leadership of Otumfo ana yera ye king no timi control there was coordination, there was unity, there was things going on obaya obekonka things were not going that way until in 1935 broni ehunu say let me restore the Asante configuration until mu atitinu ye ko school a eche kakra no ye sua bibi e was social studies mu say restoration of Asante configuration. Ye can restoration a brofu. How, what do we restore? Ye restore bibia e woho. Na wa suspendi. Na wa huno se, e hube hiya se, ye di beba bium. E nuntini ye kan se restoration. Senka broni, ena ye di ba ye, the way na Sumahene e ka se, broni ne dada wom, eno mube she muna. Enka broni be ka se, the formation of Asante configuration and Kobe used the word formation. But the moment he said restoration, it means that it was in existence. And a bibi bebomu and we hunu say and who be here so be signachi no one managing hobium. And no and until 1935 or restore the Asante configuration no. Ebusiafo into the restoration of the Asante configuration automatically restore all the traditional areas under which were under the Asante kingdom. Abusia enfoni ye kokohwe ye Sampa manhene eye Nana Sangba Jafla ne personal assistant eye Abu Mahama na ede nsem we nyina etu twa no na die nti Asante ene Sampa obi nti ase se Sampa be ka Asante ho no medical ka che se Asante is not a tribe enya abusua kuo bi se enya tribe bi ana abusua bi eda ba bi nemom eye wo man kakraka ene dawosa Asante no na wo man kakraka na dawosa Asante no emu nipa ye sen e containing population kula ye sen kasa wodo sen na womu na hemfo kra ne Asantefo ene na wose wope in the year 1818 eye Asante German war no Santehene eye sebin prediasa Otumfo sebonsu a tebi Otumfo sebonsu wanya na kura akono abra akuku no mu no tie German nkuro no na consist of Doma Drobo Jape krom na eye sebin prediasa Sampa and then Sekwa e wasa wo hye nso
na yewura no mo ekon yo mo gege eye doma drobo ni jape krom ne nkeka ho no Sampa ne Asante anko sei kwa na eka ho bi ene Asante anko that time German state no omo capital no ewo ye Cote d'Ivoire enti wa wonim no sebe na de we scientific code of technology obetimi agogo na won so wasua de enti na mse wote se bibi e ba Asante ana so obi de Asante esi babi na wo horo na entena wo so na onka de wo so pe na mo mfafon pe bom ne yemie o na bisa ne enkyere wansa na wo so de wadwe nkyere ayeden aba abonten eni atem pemu ne hunumu ansa na wo de wano ato asem ne bi in the year 1818 Ashanti German war no America ka kire say na drobo doma jape krom sei kwa Sampa na nyina ye German state ano mo capital wo Cote d'Ivoire hyenenso na Sampa se mempreduasa woni Asante anko sei kwa ne Asante anko enti womoa na tena ho sanse na yako age akonka nsase na ban ni nyina wa be hye mfimfin no ene wono ede ne ho ebe don eya Asanteman enti in the year 1984 ena otumfo opokuware ye na ba bi owo bia na won kwaso ebo eye Sampa peja na be ye ne manhene enti wo a wonte ase ne timu ye o Sampa eba be join Asante as wo man after the German Asante war no ene wono abaye in the year 1984 ne be peja Sampa ye ne or say manhene woni say kwa nyina abaye ne be ye mo manhene ye na otumfo opokuware abreso enti mentia sese ebi no mutena baabi e kasa sebi mpreduasa na kasa Sampafo aka no esi dan no mo be ya Asante China waka 53 languages na de hin ye ka ne kese wom America na da ho no no eye nkura kakraka o 52 states over and the man constitute na ya America na da ho kasa dodo sen wo mo ka India kasa dodo sen na wo India kuro ni mu Burkina wo mo ka kasa dodo sen wo man eye different from a tribe shenenso Asante yo man enye tribe bi keke ne da ho Asante ne eye wo man ene da ho enti 1957 abra ya ebe pe Ghana ye fa ahodie no the British Gold Coast and the Ashanti Kingdom ene kabo mu na ye wo man Ghana kone ko hwehwe nkrata mu constitution ne da ho kone ko pene ko kan enti ye be sere mo se bibi ba beto honum na se won ti ase a se bi bana a woda ho one Sampa mi fa se ni nua ne Sampa omu nyina aka kasakoro no wono ehonum so be ka Asante ho enti mama yenyi sabi wo tiny ahoye bia sabi sade yewura Abu Muhammad wo ka no Santene Asante adom san ye Sampa man no afa Sampa aye ne sane de Sante hin wonya yimu wo man bia sha Asante mu e ma Asante man no ye nidi nya no wo mo so kire wo madwene bi wo manhia fikasi ho kingmakers wa Asanteman mu no wo man bia wo beba abaka Asanteman wo de wontuma ba bebo Asanteman ho bia no akwan da wo se wo ba ene wo mranim eti ye besere sa asem si na wonya hunumu na wonya mu ntimu yi a mentere ba bia anka de wo pe ma hu se obi ababonten a wo kasa wono to so ye frɛ no kwakudua sebi mpredua sa wono na ebo ne din a wono na ekire Sampa nsemu Sampa nkonwa sem ba beto honom no sebi ehin na di kan akọ ye momenye nkɔpɛ edika akọ henfa na ekopie hin ansa na ebeduru Asante mo bisa na hwan kura na Sampa ye ne dia in 1984 na yewura eye otumfo pokuware bo Sampa na opega na ye ne man hene dia then Sampa belongs to who Asante nti Asante na wotumi second makers na wo Sampa no eyi sebi abrante kwaso omra media dia wo be swan kira Asante hene enye wo bia sanse wo munyina ado mo ntuma be bo Asante in the year 1818 during the German Asante War 1984 ne born here ne manhene woni sai kwa entinya afei ena mo amoba politics sabi predators amanyosem awurawura mu nti ene ye ba be kire de mo ka no enso ere atum Sampa belongs to Asante and Otumfo is the overlord of Asanteman enti hwan na wotumi si wo si hene wo Sampa when in some top so na me pesa me no ba be bobo hu wadwen kire nyina betumi de afa comment section YouTube ADUMASA TV Facebook so ADUMASA online TikTok ADUMASA TV midi e de aduana de hye bedi akon kai heba bites ene so yasene wona boy akidom djuma bia be di bia wona so ye paati epiapia ye ema ye de brew o frem panifo do so po number no go screen na say wo de be brew se wutu akoton o pane ba ko anu eno mro so wo ba wa fa afuro de o ma abofra no fo wo nka hu bi wada roma aha ye ADUMASA TV menemo edi enkra.